No ɛna mede asɛm no asɛm no kɔmaa asɔre mpanimfoɔ. Ɛyɛ hwan mpanyimfoɔ? Ɛyɛ Presby, mene ne nyinaa kɔ Presby. A, wokɔ Presby? Mpatɔ ane. Ɛna catechist no nso kɔ Presby? Mpatɔ. Ɛna ɔyɛ catechist no wɔ Yamfo Presby anaasɛ Ansen Presby? Saa tam no, ɔyɛ catechist no wɔ Nzemaa side, ɛna ɔde baa ha. Ah, ok, nti nyɛ Yamfo anaasɛ Ansen catechist ho asɛm na ɛyɛ kan? Baabi. Na ɔdi ne catechist no wɔ Nzema area hɔ. Aha, ɛna Nti ɔde baa ha. meba, Nti meba. ɔkɔfa. Teacher, gyina hɔ, meba. Abusua, nti sɛ wotie mi a, ɛnyɛ Presby catechist ɛna ɛnyɛ Presby asɔre no nti ɛna yɛyɛ saa adwuma yi. Nkɔmmɔ a yɛdie no, ɛna catechism ɛbɛfa mu deɛ, ɛhunu sɛ na ɔdi ne catechist no ɛwɔ kuro foforɔ so, na akuraa deɛ wodi teacher pɛ ɔba a, yɛfrɛ wo tii na yɛba no sɛ ɔyɛ catechist so a, ɛdin naa na ɔmɔde frɛ wo. Nti abusua, don't put me out of context. Nkɔka sɛ Nana Poku Piesie te Sompa FM sɛ Yamfo catechist ɛne obi.